Ɛwɔ Atwema Nwabiagya North. Bobi Ansa. Me nua, biribi abɔkɔ deɛ? Ɔbɛn kɛseɛ, adeɛ akye me. Na awerɛhosɛm a esii nnora yi deɛ, ɛyɛ asɛm a, in fact, yɛn ankasa anɔpa yi, we are trying sɛ yɛbɛtumi akyerɛkyerɛ mu ara ne ate aseɛ. But nteaseɛ no, mo na mowɔ hɔ. Nnora, video a yɛhwɛ seesei yi, eh, ne hwɛ no ɛden, but yɛmia yɛn ani ne ahwɛ na yɛatumi akyerɛkyerɛ mu akyerɛ yɛn atiefoɔ. Mpakyɛw, nnora, ɛbaa ne sɛn? Nkyerɛmu a ɛwɔ saa accident yi mu no, Wadaroma boa yɛn. Me nua, deɛ ɛdi nkan, mɛda wo ase na mada w'atiefoɔ so ase sɛ anɔpa yi, Agya, mo nso moaba apueɛ na mobɛtie deɛ asi yɛn, ato yɛn, atoyerɛnkyɛm a ato yɛn wɔ Atwea Nwabiagya North. Papa yi yɛredidi, ɛnyɛ a yɛsɔre anɔpa a yɛnkɔte a, kaa bi akɔtɔ Ɔnwabi nsuo no mu. Yɛka Ɔnwabi nsuo a, wofiri Daabaa ne Akuropɔn ntam wɔ nsuo kɛseɛ a ɛda hɔ a, saa nsuo no na Ɔnwabi nsuo no a yɛnom no, the overflow no na pass through that area. Nti yɛsɔre anɔpa a yɛtee saa deɛ nsuo no so sɛ nansa mu no, ɛfiri Kwasiada no mu nyinaa ne Memeneda nyinaa nsuo no atɔ saa nti nsuo no ayiri kakra. Nti ɛbaa saa no nti in na ayɛ ahometesɛm. Nti yɛ abusua yɛtee saa information na yɛn nyinaa gye twi kɔɔ nsuo no. Yɛkɔɔ yɛ kaa no koraa yɛnhu kaa no. Yɛ kaa no asenke. Nti ɛhwɛ na ayɛ den. Na yɛtry sɛ yɛbɛpɛ mmeranteɛ na nka yɛapɛ ahoma bi ne yɛasɔ mu ne ahwɛ ase ɛbɛyɛ yɛ a na ahoma no ate. Nti deɛ ɛyɛ ne sɛ yɛdii kan nananom dii kan gu nsa sɛ agya yɛbɛhwɛ amammerɛ kwan so na yɛhu baabi a ade no akɔ a nti ɛyɛ ara nti akyire na mmeranteɛ no ti wɔn gu nsuo no mu a wɔn yɛ ara na sɛ wɔn sɛ wɔn bɛwura nsuo no mu sɛ nananom yɛ amammerɛ wɔn yɛ yɛ yie a na mmeranteɛ no ti so esi egu mu na ɛna wɔfa ase baako kɔhu sɛ kaa no atɔ ha ɛna gyina baabi a kaa no da no gyina kaa no so ɛna ohun sɛ hɔ na kaa no da. Ɛna hɔ ara, agya yɛyɛɛ sɛ bɛn nti Godso bi onyaa katapila bi na ɔde ne kyɛnse ne adeade no bɛsi hɔ na agya yɛtwe yɛde tumi twee kaa no bɛtoo kokoɔ so. Na na bɛ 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 nyɛ kyerɛ sɛ kaa no ankasa no deɛ yɛhu yɛ time a moyɛɛ amammerɛ no nyinaa wieeɛ a mmeranteɛ no te wɔn ho guu mu a wɔn hu sɛ kaa no ha na ɛwɔ na awura nsuo no mu a ɛkɔ nsuo no ase a yɛnhu kaa no koraa. Wonhu kaa no koraa. Woduru hɔ a, yɛ ɛ obi biribiara ni a ɛkyerɛ sɛ kaa bi atɔ nsuo mu hɔ. Hɛ! Nti ɛbaa saa na ayɛ awerɛhosɛm. Nti yɛtwee yɛ aberɛ a wɔtwee kaa no baa soɔ no na wɔhuu sɛ bodies no yɛ dɛn ɛwɔ kaa no mu a mmeranteɛ no startee sɛ wɔyi bodies no afiri kaa no mu. Yɛ sɛ na ayɛ awerɛhosɛm. Nti na akɔ ɛyi young girl na school girl no koraa de ne nim sɛ owui nti ɛde ahyɛ ne ho ba Akuropɔn hospital ɛne ɔmaame no ne madam no ɛna ɛde ɛɛ bɛrima no kɔɔ Daban hospital nti apira a yɛde wɔn baa hospital na nurses no ma ehu sɛ wɔn ayɛ nyame dea. Na mpakyɛw oo, nnipa a yɛreka wɔn asɛm yi, na wɔn, na wɔn, wɔn ani kyerɛ hefa? Na anɔpa no, madam no, eh, deɛ na ɔdrive car no, ɛyɛ Helena no, na ɔdrive car no, ɔne okunu, wɔn abɔ wɔn sesene wɔ Daabaa. Ɛna madam no a ɔkyerɛ adeɛ no nso adeɛ wɔ hɔ. Ɛna aberanteɛ no deɛ, menim sɛ bi a ne fie wɔ hɔ anaasɛ bi a ɔkɔyɛ adwuma bi wɔ hɔ, ɔyɛ plumber. Nti, Ɔno no, madam no ne nkwadaa no reba abɛsena kɔ no na wɔn yɛ so madam deɛ ma yɛ lift na madam wei no sisi akupon na wei no so ɔsɔ wɔn hwɛ abua kɔ anaa kofoɔ dua ɔbɛ because ɛsɔ So nti nti na wɔn firi Daaban mmom ɛrekɔ. Wɔn firi Daaban na ɛba ɛba abɛsena atwam akupon akɔ abua kɔ na ɔde nkwadaa no kɔ sukuu abua kɔ na madam no pam adeɛ wɔ kofoɔ dua nti normally ɔde nkwadaa no kɔ a. Ekosi hɔ no ko ɛyɛ Obuakwa ne wia na waba back to Koforidua n'adwuma mu. Ɔyɛ seamstress na waba abɛyɛ adwuma. Nti. Sɛ ɔkɔ a ɔfa madam no a. ɔkyerɛ adeɛ wɔ Kuropɔn RC hɔ no. Ne Ɛna baabi a yɛhu nkwadaa sɛ no ɔpɛ baabi a bɔ. nkwadaa no kɔ school no. Ɔmo kɔ school Abuakwa. Okay, nti madam no deɛ, madam no a ɔfaa no deɛ, na ɔnkɔ no bɛsi wɔ Akuropɔn. Ɔno deɛ Akuropɔn, ɔkyerɛ adeɛ, ɔno ɔkyerɛ adeɛ wɔ ayi, Akuropɔn. RC, RC school hɔ. Nti ɔsi no hɔ a na ɛsɛ nka ɔsi bɛrima no so, ɔno nso ɔsɛ Abuakwa anaa, ɔno nso ɛsɛ ɔte Abu, ɔfiri Abuakwa. Na ɛsɛ ɔte Atwoma Kofoɔ bi a hɔ baabi, nti menim baabi a na ɔno nso kɔ a ɔpɛ lift no. Ah! Na nti nkwadaa no na wɔte kaa na wɔyɛ ɔ baako na yɛhu no video mu na wɔn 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 yɛ wɔn yɛ nkwadaa sɛn? Maame no mma mmaa girls mmaa mmienu ɔno mma no maame no ɛ ma ɛ deɛ na ɔdrive no Halima no ɔno no mma mmienu ɛne girls two na wɔn ahu baako na yɛnhu baako no ɔno na na ɔde wɔn kɔ sukuu a ɔmaa anuanom mmienu nso lift a wɔn nso ɛka wɔn a wɔafiri mu no. Nti bɛ mu baako no, mma no baako na yɛnim na baako ne yɛnnim a, meka sɛ, anɔpa yi no, yɛne nananom bɛsan akɔyɛ amammerɛ ne ahwɛ kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛtumi ahu abɔfra no. Because nsuo no na ɛyɛ nti bi a saa berɛ aba fam a, bi a wɔn nsuo no bɛyi no ato baabi because nsuo no normally yɛ amammerɛ kwan so yɛnim sɛ nsuo no mfa nnipa saa, ɛyɛ a ɛkɔyi no to baabi. Nti wei koraa no nnipa num asɛm na yɛreka yi. Ɛne meka sɛ nnipa num na na ɛwɔ kaa no mu a emu ɛnan ɛna nnipa num na ɛwɔ kaa no mu ɛna ɛnan na yɛhu wɔn nti aka baako. Na mpakyɛ o wei deɛ me me menim sɛ the understanding atumi aba how kaa no tumi wura nsuo no mu saa ɛkwan a ɛtwa mu hɔ no I mean sɛ na hɔ no si teɛ. Yɛn nyinaa nim sɛ Ɔmanpanyin Jay Kufuor ne kurom no da aba nti kwan no deɛ Nyame adom yɛagu so asphalt kama a kwan no problem biara nni so nti because of that no nti wo nam so na wanyɛ very careful a ɔwɔ hɔ no nam sɛ meka sɛ hɔ yɛ bɔn mu kakra ansa na wasan abɛforo bepɔ no wonya firi both sides no nyinaa firi kuropɔn ba a wokɔ fam na wafo wosane wonya firi Daaban so ba a wosane na wasan afo. Nti sɛ wode car no nam na wanyɛ very careful a eh, na eh, according to me NADMO ayi no, director no, ɔse information a wɔn anya nyaeɛ ne sɛ car no na tipa truck bi ba. Wɔn so normally wɔn kura me drive na me duru wɔn na so wɔn ba wanyɛ very careful a wɔn bɛ pia wɔn ahyɛ baabi. Nti saa tuma ɔba no yɛ sɛ odu wɔn hɔ nso no saa no. Na ama madam no try sɛ ɔbɛ save ɔbɛ save ne ho ɛna ɛyɛ a ɛtoo no na ɛde no baa nsuo no mu saa. Mpakyɛw ɛhɔ accident no bi asi pɛn? Deɛ yɛhu no nnɛ yi. Mepakyɛw se. Meba mebisa sɛ deɛ deɛ esii nnora no ebi asi hɔ pɛn? Deɛ deɛ very terrible. Ebi asi hɔ na no anwea cars no bi na ɛkɔ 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 ɛyɛ ɛkɔ ɛyɛ hete hɔ na ehwie anwea no ɛtɔ fam anwea car no tɔ fam bantɔ nsuo no ɛtɔ fam hɔ. Mm, ɛno deɛ antɔ nsuo no ɛtɔ fam ba wei sɛ ɛnam sɛ ɛyɛ car mu wɔ ha nti. Ɛha no nti na ɛde no kɔɔ saa. Ayɛ sɛ wohwɛ a neɛ ɔsane no ɛgye ne nsam ɛkɔ ɛkɔ ne benkum so anaa nifa so. Baabi a na ɔnam no, baabi a na ɔwɔ no ara na ɛkɔtɔeɛ. Sɛdeɛ no, wohu sɛ na ɔfiri dabaa na ɛba nti, ɛkɔɔ ne nsa nifa so, ɛna ɛde no kɔɔ nsuo no mu. Ah! Nti nnipa a wɔwɔ mu nyinaa yɛ nnipa a monim wɔn mu nyinaa wɔ daban hɔ? Ah, hɔ no deɛ, wɔn no, wɔn mfiri hɔ, baa wɔn akɔsi, akɔbɔ wɔn asese wɔ hɔ, wɔn asisi wɔn dan na ɛwɔ hɔ. Ɔho deɛ mekyɛ no. Nti ɔmo agya ɔmo wɔ hɔ na ɔmo ɔmo akɔ bɔ ɔmo sisi hɔ na ɔmo firi hɔ kɔ adwuma. By ɛyima no deɛ ɛyɛ abranteɛ a saa bere no yere ne ne mma no awuo no ɔno deɛ ofiri kuropɔn ase a ɛne maame na ɛwɔ kuropɔn ɛna Nyame adom wɔyɛ nkakra nkakra na watumi akɔ bi akɔ akɔ bɔ sisi nkakra hɔ. Awurade Nyankopɔn bɛrima yɛ hu asɛm. Ehu asɛm o me nua. Mmamu nan, mmaa mmienu, mmarima mmienu o. Ɛna mmaa no. Ɛna ɔbaa no de, mmaa no mmienu no na ɔbaa no de wɔn rekɔ no, na ɔno aka no ne mmarima no mmienu. Ah. Ayɛ sɛ da biara anɔpa biara ɔbaa no kɔsi nkwadaa mmaa mmayewa mmienu no wɔ sukuu. Na ɔno rekɔ n'adwuma. Ɔno rekɔ n'adwuma. Nti ɛnura no wɔn de wɔn de bodies no kɔ ɛkɔ hefa mo yi wɔn yi wɔn. Ɛnura ɛnura polisifoɔ no nyinaa ne madwo ɛne fire service foɔ no nyinaa yɛ adwene ɛna ɛde wɔn ba hospital ɛna wɔn bɛhwɛ finally wɔn yi ɛna polisifoɔ no nti akɔyɛ aban asɛm nti akɔdi polisifoɔ no nsɛm nti ɛde ne nyinaa kɔ Mansano hospital na ɛwɔ Atwena Koforidua wɔn bɔ mɔsu bi wɔ. Ta ayi Tabiri toll no so. Ae ae mahu mahu. Tabiri toll no so wɔ wɔn wɔ mortuary bi wɔ hɔ nti hɔ na wɔn de bodies no nyinaa kɔɔ nnura. Nti Na afei na honourable abusua no bɛ. ayi woyɛ wei woyɛ presiding yi deɛ ma me mmisa sɛ sɛ area hɔ no yɛbɛka sɛ hɔ yɛ accident prone area sɛdeɛ yɛka sɛ ebi si ba wei na ano ɔden a I mean mo moadi ho nkɔmmɔ trying sɛ mobɛtumi a indicate sɛ ɛhɔ no woduru hɔ a yɛbɛnya road signs bi a ɛbɛtumi a assist yɛn to understand it because wei koraa deɛ yɛ nipa a ɔtaa fa kwan no so mpo na wei ato no nti car anaa driver a ɔyɛ hɔhoɔ kwan no so so duru hɔ a I mean ahwɛ yi a we may record a worse situation like this wei ɛ ɛ ɛ ɛ adeɛ a ɛha adwene but memusa sɛ mo mo moadwene ho sɛ that area no abɛyɛ accident prone zone deɛ a anaa area deɛ a yɛbɛtumi ayɛ ayɛ biribi a ɛbɛboa guide drivers a wɔn nam saa kwan no so. Nokorɛ, sɛdeɛ waka no, saa asɛm yi a ato yɛn yi deɛ, ɛnni kwan sɛ yɛtena ho koraa. Nti me ne me DC bɛkasa na yɛahu kwan a me ne yɛne Highways foɔ no bɛkasa na biribi a ɛsɛ sɛ wɔn bɛyɛ wɔ ho ma yɛ biara no, yɛne mu yɛn no, wɔn tumi ba bɛyɛ na wɔn yɛ because yɛanhwɛ yie na sɛ biribi foforɔ si a, ɛno no, brother woanhwɛ ɛ ɛ ebi nim nea ɛbɛsan aba akyire. So wate aseɛ? Na afei so adriverfoɔ no mefa saa kwan yi so atu wɔn fo, eh, big trucks na wɔn nam hɔ no, wɔn because of wɔn kɔ ɛbare kɛse kɔfa aboɔ no frɔ kɔnsa ne yɛn kyaa hɔ ne adeade na wɔn ba a, hɔ na wɔn nam. Nti wɔn de load no ba saa na brother sɛ wo drive paa na wohyia wɔn a brother woanhwɛ a Nyame anka ho a, ɔho ebi ne deɛ ato yɛn nuabaa no. Ɔho deɛ mesɛ nti mɛsrɛ wɔn sɛ wɔn duru hɔ a already wonsane nti sɛ asodi san wɔ mu a na sɛ woanyɛ very careful a brother ebi sɛdeɛ woka no obi mmɔ mpaeɛ sɛ bebree biribi foforɔ bɛtumi asi nti ne nyinaa bɛtena ase na mmom a adwene ne ahu ne yɛbɛtumi ayɛ ɛde aba asa assembly no yɛtumi ayɛ na yɛama mo mo nso moate deɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ bia because seesei no deɛ ɛyɛ awerɛhosɛm yɛntumi ntena hɔ ma biribi da ho. Ɛɛ because wei sɛ nka bɛsɛ yɛde yɛ yɛafɛnse kakra yɛde biribi asisi hɔ pillars bi asisi hɔ kakra mehyɛ sɛ bi a ka the worst situation ne sɛ car no koraa no ɛkɔ akɔbɔ mu na Mese yɛde at least yɛde bi asisi hɔ ama wɔn abubu no nyinaa abubu yɛ a na ma ɛsɛ ɛnyɛ easy o brother hmm. Bi asisi hɔ ama wɔn wɔn abubu no. Ah, Ɛnɛ no yɛ dɛ ɛnɛ no yɛ ɛyi concrete one bi anaa metal. Ah, concrete one no ɔn sɛ yɛ concrete ɛyi no barristers ni na yɛayɛ concrete barristers ni na yɛayɛ no yɛyɛ na ɛsɛ ne nyinaa no ayɛ ɔwɔ na sɛ sɛ ɔn sɛ nsuo na time goes on no na ɛyi ho no ne ade ade no nti no ɔn sɛ ɛyɛ ɛnyɛ easy brother it's a big challenge but I mean think sɛ sɛ no deɛ ɛni option bi a nti ɛsɛ deɛ ɛsɛ yɛ bi ɛmu mu a ɛtumi bi a ɛbɛtumi bi a prevent saa deɛ no bi a ɛsɛ ɛtumi yɛ. Na honourable mɛgyaa mo akɔ deɛ but um, bɛrima no ne ne mma mmienu a aka no ɛsɛ wɔn wɔ yi mo mo atumi ne wɔn ahyia I mean mo mo engage wɔn ɛdeɛ na mo yɛ ɛnɛ sisi a. Ɛnɛ na nɔpɛ no na yɛbɛtu yɛbɛkɔ yɛbɛkɔ na yɛyɛ because nti a yɛntumi nyɛ nti akora no a yɛnya nwunu no nti no ama wokɔ ne hɔ a asɛm bɛyɛ na wokɔ kaa ɛyɛ sɛ it's a whole lot nti yɛpɛ sɛ yɛfa kwan biara so yɛnya abɔfra no ɛkɔka wo maame ne onua no ho na afei no ebi afei Basa deɛ ne basa bɛma ba no now deɛ ɔno deɛ ɔyɛ aware wa wate biribiara. Ɔyɛ abɔn ɛnna no sɛ nea wonim sɛ sɛ ma hɔ no me ne wo ma maka ho maka ho asɛm sɛsi ade ade no ɛnna no wonim sɛ otwa mu wɔ hɔ abrana kaa Ah no asɛnke no wɔn kaa no. Ɔno ankasa twa ɔno nso nsu private car. Ɔnsu private car, ɔntu ɛɛ Tacoma bi saa nti ɔno twa mu nti otwa mu no. Ɔne nkwadaa no a ɛɛ ne mma mmarima no na etwaa mu hɔ. Ha ɔno dabi, ɛsɛ ɔno nko ara ti sɛ ne ba boy panyin baako no, baako yɛ sɛ no, according to me, ne ba boy panyin deɛ, ɔsɛ ɔtɛpa secondary school. Ɛna deɛ ɔka mmaa no ho no, ɔno deɛ ɔkɔ ntɛm because of sɛ ɛsɛ nature ɔbea apatoa so ɛsɛ ha ɛsɛ, nti I think sɛ ɔkɔ ntɛm gya ɔmaame ɛne onua nketewa no so. Nti normally ɔno kɔ ntɛm, nti sɛ ɔno no kɔɛ egya ɛyi na ɔmaame ne onua nketewa no, ɛna ɔpapa no ɛba. I think sɛ ɔba Kuropɔn, ɛna Kuropɔn baabi a na ɔkɔ baabi anɔpa, nti ɔba no ɛna ɔbɛte sɛ kaa bi ato nsuo mu. Nti wɔn kaa sɛ kaa no yɛ black no, ɛna yam se no na ɔkɔ fie kɔhwɛ na ne wife ni hɔ. Ɛna ɔkɔɔ n'adwuma mu na ɔni hɔ, ɛna ɔkɔɔ nkɔla no sukuu nso na ɔno ni hɔ. Nti hɔ no ɔhunu sɛ asɛm a yɛaba, ɛna ɔkɔɔ fie a ɛsɛ sɛ ɔkɔɔ ɛdeɛ na ɛhɔ deɛ ɔntumi ampie koraa bio koraa. Yɛ sɛ ne brothers no ne abusua no kɔɔ ntɛm sɛ ɔmo kɔ akɔyɛ dɛn, kɔtena ne nkyɛn. Na nti Honorable, mede wo wie deɛ, but one major question so yɛ sɛ ɔbaa no a nkwadaa no maame yi a wahwere no nkwa ne nkwadaa ne aberanteɛ ne madam yi kaa no, I mean, bɛka sɛ wɔyɛ experience enough, watena kaa no mu akyɛ, wɔyi su kaa no akyɛ? Ne kaa no wɔyɛ sɛ no, according to ma ma me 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 brother, me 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 yi ayɛ sɛ me boy bi a me ne ne nam ɛyɛ so, ɔsi kaa no koraa no, ɔno na kɔtɔɔ kaa no de yɛ de ɛkɔ license. Ne kunu kunu kaa no na ɔno egu n'anim kɔtɔɔ kaa no, ɔkɔ license sɛ bɛyɛ 1.5 year yi, ɛna ɔde ama ɔbaa no, surprise no for ne birthday, ɛna ɔde maa no. Nti yɛ sɛ roughly bɛyɛ 1.5 year na ɔbaa no to ɔma no kɔ driving school nyinaa, yɛ biribiara sɛ according to guy no kyerɛ sɛ ɔma ɔbaa no ɛsɛ sɛ ɔno ayi si kaa na ɛsɛ normal ɛsɛ no ba panyin na yɛ na ɔno so taa yi si kaa saa mo na me menya no. Nteɛ nti sɛ roughly bɛyɛ one year, 1.5 year na ɔbaa no twi kaa no. Asɛm no awerɛho paa. Na mbakyɛ mmeranteɛ no a wɔn bɛyɛ rescue no na wɔn ɛwɔ around, wɔn hu sɛ because na sɛ ɛkɔhyɛ amena mu baabi a accident ne siiɛ no, obi na ehu yɛ a anaa ɛbɛn kuro no kakra? I mean, mepɛ sɛ mete aseɛ sɛ at the time a accident ne siiɛ no, nkurɔfoɔ a wɔn rush to the scene na obi wɔ around a ohun yɛ, because sɛ atɔ mu na amem kɔ fam deɛ, nka it may take a while ansa na yɛtumi ayɛ period between time accident ne siiɛ ɛne time a rescue team no ɛbaeɛ no. Saa ɛhɔ no nko ara no bɔɛ kakra na yɛnya nteaseɛ kakra. At the time esiiɛ, hwan na ehu yɛ, hwan na draw attention, team ɛbaeɛ bɛyɛ adwuma no nso na ɔmo firi hefa? Na esi mmeranteɛ mmienu bi na ehuu sɛ kaa no akɔtɔ nsuo mu, nti etu ɔmo sɛ ɔka kyerɛ ɔmo, ka kyerɛ obiara na ɔnyi ɔmo nyi ni in the sense sɛ wosi kaa tɔ nsuo mu, kaa tɔ nsuo mu a, etumi kɔhyɛ kaa no, ɛkɔhyɛ emu a yehu a ehu kaa no dadeɛ ɛn sɛ mema me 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 m'aberanteɛ baako maame efiri, nti na ɔmo wɔ asieɛ hɔ a ɔmo ɛrebɔ amena ama ɔ ɛrebɔ amena no a Saturday ebi sie funu, nti na mmeranteɛ no nyinaa yɛ dɛ normally yɛbɔ dawuro Tuesdays, yɛbɔ dawuro mu, ɔmo nyinaa kɔ asie ɛkɔboa ɛna yɛbɔ amena no. Nti wɔn wɔn a boys no ka sɛ kaa bi atɔ nsuom, kaa bi atɔ nsuom no, ɛna information center wɔn announce sɛ kaa bi akɔtɔ nsuom no, ɛna wɔn di mirika, boys no wɔn bɔ amena no nyinaa di mirika, ɛna afei nipadɔm no nyinaa twi ɛde twi kɔɔ hɔ, ɛna wɔn kɔ hu sɛ ampampa sei na ayɛ de esi. Kyerɛ sɛ sii yɛ no ankyɛ saa ɛna. Ɔsɛ wɔn sɛ normally wɔn sɛ nsuo kaa to nsuo bɛyɛ 30 minutes, one hour deɛ, sɛ ɛhɔ naa si yɛ naa nka mmeranteɛ no yɛ kaa no so sɛ ne yie no koraa ne adeade no na ebi mu baabi a kaa no ka. Mo ɔmo de ahoma bi asɔto a nkurɔfoɔ twe na ɔmo pɛ sɛ ɔmo pia, nti na wɔ sɛ epie koraa nsa na ɔmo atumi abie doors no, atumi awura mu atwe nipa pie. Saa ɛti wontumi hu kaa no baabi a ɛda na wontumi ntwe abɛrɛ hu deɛ ɛwɔ mu. Yɛ awerɛhosɛm. Alright, Honorable, ma yɛn na wase anɔpɛ na yɛma mu nyinaa yɛakɔ. Wei deɛ, asɛm wei paa deɛ, berekyie paa ɛna. Mene na mede di nka me so mɛda no ase paa. Mɛda mo ase sɛ moma yɛ akwanya wei, na mɛfa kwanya wei so ahyɛ abusua no nyinaa so den sɛ deɛ ato wɔn no, wɔn nhyɛ den. Na afei nso no, mɛsrɛ mo sɛ monkɔ so nkae wɔn mpaebɔ mu, biribiara nkɔ so nkae abusua no nyinaa mpaebɔ mu. Na Nyame nyɛ yɛn adom so na nnɛ no, yɛkɔhwehwɛ abɔfra no nso a yɛnhu no, na yɛmfa no nkɔka ɔmaame ne onua no ho. Na abusua no, ewie no anhyia ahodoɔ biara so, yɛbɛma moate. Na adɔfoɔ mmoa bi a wɔbɛde bɛboa bi, wɔn abɛboa yɛn na yɛgye yɛn nyinaa ahwɛ kwan a yɛbɛfa so yɛbɛkora ɛmo no nyinaa. Sɛ abusua, Nyame na mo na yɛde ma mo no pere. Nyame nka mo ho ne adwuma a moyɛ. Nyankopɔn Nyame nka mo. nka mo ho na Yɛda mo ase paa. Abusuafoɔ, sɛm wei deɛ um, hmm. Obiara yɛ speechless ɛwɔ studio ha. Me nko ara na mɛtumi akasa kakra because mankasa a mframa no wafidie no.